Mpaabɔ no emu otumi ya ɛyɛ nneɛma bebree ɛma nipa. Ɛyɛ nneɛma bebree ɛma nipa dasani ɛwɔ asetena mu. Ti ɛdeɛ mi timu na akyerɛ wo. Mi tuufo na makanya wadwene. Di sɛ wo hwɛ me na wotie me a wahyɛ ase akanya ho. Na mpaabɔ mu tumi no ɛtuma boa wo ama onyina so nso ayiye ɛwɔ Kristo. Amen. Shon samne kasem bi ɛno na megyina so ɛne wadi nkɔmmɔ kakra bi menche bebree. Nye de bia na eba life no so a meche saa. Tinya de se meche bebree. Ene sei MTN for network said me ho asi afa nkranum ka se nya de se betima ba life. Enumere na network neba. Ya na yene atemu de ba yere pa o. Say bibia wiemu fiti asede odian yo bibia network bibia nya djuma. Yene ba yere papa. Network gina bibia nya djuma. No anze fun kura me jese wo ye hwe ni ye woso. Ete kwa think say we are one more. Yeah, network ne take ko be say one. We are one a ball be 6 something. And our network nearby. See, the Christmas as I say will be a sakwa na my na fe network na saba. Yeni komo kakra bi. Ewo the book of James chapter 5 verse number 13 to 18. Eho na me gina so na no wakasa. Eho na me gina so ene wo edin komo. O se de esese ye yo ewa manehunu mu ene anigim. James chapter 5 verse number 13. The power of prayer. Nia esese yeye ewo amanehunu mu anase enigimu. Enema mienu ne dahoma onipa deseni ewo asase so. Enigie eni amanehunu. Abrabo aye boy. Akwaye se obi efro eye bepo anaso obi te bicycle so. Ana obi te kem. Ekwana a wo kono eduru ba bia na aye bepo. Eduru ba bia na aye san. Sana this life ete. Enye de bia na woni beje. Enye de bia na woni be hunu adepa. Sometimes abraboro bit matrega kakra bit matreste. Life no be bit me asi. Na de awreho aba. Na de amanehunu aba. Na de adwendwena aba. Na de pressure beto so. No you frustrated. Ewo ho. Kenipa life ho. Obi a wonte abrabo ase na sa na manisi a na eye ne se ase wawura ade bi mu a jesu wo hunu bi da. Sikani kura woni hawa wonam. Tikenipa ho. Enu achi yesa wo enigi ade obi na kuma atoliem obi a wanya abrabo ma dance anase breakthrough eno nso eka enipa ho enye de bia na owre beho enye de bia na ahaw bi beto abrabo no sa na tie edane papa bone enigi awreho sa okan ozengafo ngoma no atere wan ho ba okan na Kristo asem say yeshiamuni wo life is no sa abrabo emusuahunu wei eguahoduo tu enegye ne amanehunu na se yemu bi anase se ebia bi to ye nea esese yeyo. James chapter 5 verse number 13. Or say
Momu bi ehunu amane ana. Eye question. Ena chonsam no ebusa ewa ha. Yemu bi ehunu amane ana. Yemu bi na oka no ebetime aye obia. Nti saa asem ya chonsam eken. Jema wo. Jema wo. Minim yese wo amane hunu bim. Ade bia etiti onipa bi e wona akwam na woda dwene ho na wo hwese nkebe ya ama no eye na mane hunu a wonamu. Amane hunu doso. Since that worries some people and I say etiti will be obia wona mane hunu a wonamu. Me wo me de wonso wo de. Hallelujah. Ebi huna mane. Edwa nwumre obi kura ni di. Edwa nwumre yi obi nya ba bi mpo no de ne ti ato. Obi huna mane wa ware ase. Obi huna mane wo na dwumam. Obi huna mane ewo yare mpaso. Obi huna mane ewo ekabia odim hu onya hoto. Aya tete. Eti wura Yesu Kristo asam ebisa se yemu bi ehunu amane ana. Yemu bi hunu amane ana. Aya asem mu odu. Aya asem a emu odu. Kopa be ma won be se 45. No wo ma ba wiase. Na nkura twa ne ho ahia. Na woni adwuma bia ye na nkura ya pam mu firi suku ma ba fie school fees. Obi tie kurase edan ya watimu mpatadai. Ensuo to anase dru su to bere mu a na atore ne adwendwen. Edan ni nyina nwunu. Obi yare edura doctor fo atwera ma no se e wo se manti bia no oton onyeska no de akoto. E wo se na wotwe bia edura woto na wonom onyesika e no de akoto. Ewrade hu yemobo. Na amane huna deda ebinum so. Amane huna deda yeso no. Onfa na ase mutumi so enyim firi yeso. Be dwene hwemfi a wo onikunu oniba oyoba ono so na amane hunu no. Obi dwene wo ye bema ohwemfi a wo na woni sikampo edeko ha dai na nka wasiesiem ana warea no montumpo watu na mane hunu odwen hunu. Enti owura Yesu Kristo asam se yemu bi ehunu amane ana. Eye question. Ano o se ene mane mompaye. Is any one of you suffering? Then let the person pray. Mane mompaye. Hallelujah. Where your privilege kasi a transfer no account to direct. One very fufuru bi amamehim. Osisi yemu bi ehunu amane biribi titi wo bi asem bi ha wo bi pe ade bi mu solution ewo Kristo mu a osisi nipa koro no mane mompaye. Wankase onko transfer fa ne sensumra no. Wankase onko no onko cheche ni nsemu nkyere namfo. Cause your situation bi won ma wuram na yo adwen se ubecheche mu bebre a kire nipa bi ene nkrofo dede hu nkomo a woni beba ahoso na waboso fie woni beba ahoso no akodi ewu woni beba ahoso no akoye ade bi ene kwase woye ma sa betu nyankopon emra ma be di Kristo asem hofo eti abrabo we na yeti mu no tina meka se there is power. And answer the power of prayer. Abrabona ye womu no. Obi a woji Kristo asem di anase wonyi Kristo mpo asem ni a. Beji Yesu Kristo di na ebo ni dini mo mpaye.
So why nyam pa abofo a asase we no Job nwoma no mu no wakato wadada. Se onipa oba na wo na yetia wa na wo hauma. Ti de be evangelist me mu hia na me twe mo adwene asi Christ Jesus so. Se onipa bia wo gi Yesu Kristo di bia wo gi na die no na wo de mpabo nso ka ho. Brother Desmond, God bless you. Now dem papa account. Enya say de bia ye kan Yankompo asem na ye ka Kristo mu asem pa say heaven wo ho ye nyina ma trene e bra ne yenko heaven no say hunam famu no enema ntimi ansisi animu amawo a trene abrabo no na famu na fam sa etimpabo ya de a obi a wo life su bia wodi Kristo ayi wa basa bia no 24/7 esese wo ye empabofo no wetima ye din wetima ye hye na empabo mu 2 minutes ma twetwe ne ma pa bia brew yesa wo ye Kristo ni pa na so repent me mancheda ubo Kristo din pa osumu no kurem wa brabo ye wonye basa nanso ahunhu bi efie tumi ane abonsafo betima sanka nhira bi Nyankopon ho pa enso be yinani eyade ye komo eti Yesu Kristo asemo ka kire esuafo ne se mu besu atwa adwadwo no enafo mu se wa anyere ho na de yesese wonsa soso e wa asetine mu no empabo fam na anya dwuma ade yesese ba won che pa ema wutime so aba bebiri e wa asase we so no e be kachi oba Jennifer e ba good evening. Enti Yesu Kristo asemu no wonam James so ka kire yen se yemu bi na chese nye nipa nyina because nye obi a na wo problem nanso wa me ne wo ahia e wo Kristo asemu no me pa che woni mu ho Yesu Kristo no masem se uhunu amane a se wo fi se wo amane hunu wo fi se wo haw mu wo atiti niam bi haw o se bompai ose bompai ana empire na yebo no ya na ye wone kwai o empire yebo ye wone kwai ye wo se de sisira de fire urade ho de sane mane nyina na wo ehunu na tronsem na kan sa no oso obe bono basa emfa so to nsu o say o bompire sire bibia fire urade ho a there are some certain things never be bri ho ma yijai komodi basa e honte oso otwe ho fire ho bitimpna twim magyeje adwuma monde sane mane nyina matwem ho fire ho o se wote ho na wo ye kronkron na awurade hunu se wakoma ne wadwene ne wabrabo no ankasa no you are ready to receive something from him. Ndi mfa bone mompa ye hwehwe good results ena manipa bebrebe intimi hu Kristo ma dance no ndi onipa bebrebe wono mutimi be girifo nchai na ibinom oka ena girifo de omhunu ka mutimi nsia no se yawo girifo hunu ka ezo mutimi nsia no ende de nipa bebrebe ana omukeka sansem no yesi girifo de omhunu ka mutimi nsia no sa girifo hunu ka mutimi nsia no wa umunu ankasa na wo kasa akasa no ya wo kosa asofo de nje na wankasa personal life to say wa wo kasa asem say girifo no hunu ka but won dimi nsia no wa wo personally wo life to say okọ ya girifo asofo ani achechefo ni adifo no eka asem tuufo kire ye ebi kura disem bi kura baaye obu orma no awosu niti ona beka kire mi say ade we minyai emere bi me kwa asore na me kwa me brother ekosa na asore na woman bi oba e wo power de ana odifo bi ko fa no de ne bre me e wo manim no si onkonkono se ma me sister
adia ebetimi aboa na ma de wo hwehwe ne nsa aka ene se ewiase afefede ne saa ewiase niema afefede Jezebel niema ne nyinaa no Yesu wotwe ne ho firi ho efise brekuo kra ne akokɔ kra enye pe ne fie ene afoforo ne fie enye etu won twe ne ho firi saa niema ne nyinaa ho na de ode ba ne nsa beka ne mo san se eno de ode ba ne se wo se mpese me ware anam se honkonkro se Jezebel niema no oba ye kura hwe omo were be ekokeka hwemi egu tri so hwemi kapsa waye wato wani ntonso ti sabra bo we nyina awrade na eka onyame ose mu amane se wugaya ubenya kunu ujira manim ka chem se sofo e ndi ase we de nka ho be kura de be sofo we de asema wo kan ne de wo kan de be mi nyai sa ne man se de be ko hwe me nam fofo wo mu kunu no matoto kase sisi fie e de amoma warware hihye kawa eso ko hwe we vone trousers ne niam bi ne skin ne mawuro ma hihye they are living their life nam say wow they are living their life no one tell the asema odifo ne kai wase honkonkron se birekuo kra ne akokɔ kra nse wonim de wo moye nti wo waba Kristo mo se wo pe Kristo mu adanse no wo se yen kanche wo se twe wo firi ho sisa no fem na ne buofu menene wa abonte na me tu no fo nam se de odifo na keni na ne buofu sa de ntina difo na de sa asem na bana ene de eno no ntimi mane ensisi na wareye anam se soroko empire kura me mo man kokko ko transe me pamne sa kokko me de primpri me kacho me se soroko kokko transe wodi akuma primu ne firi ofie no aba ampas we nya dance woda so ne nam ho oda so ne nam ho so enti kasa bi wono mo a ye ka ede kire wiase anase ye ka be pamuche wo ya nwene ho kwachire enti ansana empabo mu no awurade be hu mobo na obebie kwa ma wo na de wo hwehwe no wonsa aka no enya nkoda asem enti Kristo asem se yemu bi ehuna mane ana mane mompai ojiri ni a me no we share life so mpa bot say o Kristo ni a me no we share life so mpa bo ho asem ete say o Kristo ni bi wo kra no a e be se 3 months ni wonye sisi kurada 3 months wonye sisi da 1 year ni onye dry fasting kura wo year no mu da say ene de me yefuna to ho ma ye dry fasting 24 hours me mfa duane kura nkama no onye bi da also padansi o Kristo de bia na fu aboma de bia na fu aboma Chonsam se nya ne honam ne moja na enya ye ne ewiemo tumfo ane ahombone a ewo soro ho na EDSC ene mo bia wo firabrochire aba Ghana abeye ne ntutue nyina hwie a o se ko back oduru embassy oyo ba ne passport mu ye hwie mu no na bema ene demu bema ne demu watwa ne haircut kama ombe kambe omo se enyu ono a odi obi passport ene etu kwai ba ko so no so ye bema ono so du kan say the airport obabesia na boduko ashas made akakraka bi prima ni ba ene dem prima ni ba ne da prima ni ba ene da ne passport so ye bema o obana dia na meka no ye kura no oba ye ho mpabo wabeye yie obeye yie o busuani bi agu amu abeye yie wabeye yie wo Ghana waye ne bibia wie owukunu ewo ma ewo akwantu mu ho ana etwa no call se eya ba fie nto mra wabeye bibia wie okodu airport a ya se passport nyu on dem that sister na buy ho Wood Village no buy ho mpabo
okoye je say bema bi na demu yi a watwa haircut wa he suit and Chua was say it has happened to my father before. Or true for us, me dance in the way chichi. And in your back was with dear dance here. Enti ya brabo ye bueno. Ubia uwo Kristo mweni das wo bia no. Esese wutime yero ho na oyɛ mpabɔfo na waware ya uwo mu no. Kristo di ne tumi bɔ ho ba ma wo. Wo ma Kristo di ne tumi eso mu bɔ ho ba ma wo. Wiase de bia meka se wanyere ho amompa ye kura ma wo mayi a oba bre mogya ni ahwe masa kukuruhwi ase ene ade eduru bre a waduru mpani fie so ankura na ye yi a esese wo mo hwe wo no no mo wure fo maame eside bia wa bre ho ahwe wo ma no o menya ba bia sisie no a wa ba bre wa enka gyae no ope kakra firi nkwara na ho no obetwa no call sa obetwa no call onfio me maame so kro hadwen no do ato blacklist obehwe nkrofo obehwe abontensofo na wo a wo ba wiase no na oyi ototwene onfa ho papa the same thing onfa ne papa ho enti e kampa ba asem a enyira faako ye pe heavy akode nanso honam famu no eye niam bebre de maye wo fa bi wa kwantum adamfo bi wa kwantum o papa bi wa kwantum o ba bi wa kwantum o kunu bi wa kwantum o pese obefa o pese obema osika anase osendu sika na de ye adwuma o pese unya moa bi efiri ne nchai o de aya agorodi o de aya namfosem o sore na do ti atoko di odima ne dressing na watete ahwe so me mama wa kwantum me papa wa kwantum no akane saa se adanse die bi betimi asi obi abrabo ma me nya adanse a edika si wo hunhum etimpa ya be na wo bonu Kristo mu anamo be na otu no Kristo mu wo mpa abofam ogiri ni o Kristo ni amre wahia na etima kotwe ne mapade amawo ama onya nkurindie enti asetena mu no Rise Kristo enu asem se yempa ho se yebegya mpa boy se wo ye hwan o se yempa bo na yemu bi hu na mane a omo mpaye Job James chapter 5 verse number 13 was yemu bi hu na mane a ana mane mo mpaye obi nso ebo ato ne yemu ana mane nto ayedwum manento ayeyedwum obi bo ato ne yam ana manento ayeyedwum hallelujah ahanso on se waka adansidi hu asemu bia na empire na wo boy no awurade aye obisade ama adanse bia ba wakwem dem ko so dia se Kristo mu no bia wanya breakthrough bi ewo biribim Kristo asem se to ayeyedwum tese fanasiema osurusuru ni no hallelujah sa anomonto we yemu bebre ntimi nyo obu okura no ase Kristo ema no breakthrough anase Kristo ye bibi ma no na eya dance kese a mepacho bebre esese wo dia dance ema nipa hu na no akana no atum no aye din na hye ho asori fie kura nko daase wakana no atum na hye ho ka wonko kano nkyere se bia ana me ko kan kura no abo nipa bi behunu abonsanfo behunu ana den nti o mesori eti amanya no kure fine se bia edom no mu kura na on pese nipa nyina behunu de awurade aya esese like neno kura no eno ekire den awurade na ye bibia ma na wo ka hire de monyam awurade na bie kwa ma onye nipa na bie kwa ma ti die na wo fere anase die ne si kwan se
obeda Awurade asɛm nipa nyina hu na ahye afoforo mpo gidie nkuran ato nipa binom gidie mu ya be hye afoforo nkuran enti Kristofo bebre a Awurade ye bibi man a yentimi emfa dwonto so mpo nase no enya de papa enye Kristo ma anamontu papa de Awurade ase ewo de waya ma wo enka se ade we yare kitua bi enka se na me expect something big but ade kitua we am here de o ne ma mentwe ne kese ba a lot of Christians does such mistake. So American was say onipa odi ade kitua bi mu no kore no ono ye de bibiri hye ne nsa enti ade kitua bi a bia wo fie se ye kitua bi o na Awurade be ya ama wo ana obe ya ama ye no se ye ntimi amfa mu aseda nkoma no a ne kase ye ma ye mu bebrebe nhira ene breakthrough bi akeka akiri nyina ye sa ne ma we ye mu bebrebe enema bi a asankan a entimi ma ye nyina ye se Awurade dika bie kwan bi ama nipa bi ebi kura wadika bie kwan bi wan hye da mu bere sa kwan na nika mia enkanye ne ba bi a waduri wan kwada ho ase ena hye wo no aye din ana wo se boso bo Awurade so bo sa te se de Awurade nyewe me say the power of prayer empabo mutumi eti Kristo asem say yemu bi ehuna mane ana se ni pakro mane bompai yemu bi ebo ato no mu eyemu ana eje so manya dance bi o mabra bo mana ene ma wono mo ento ayeye dwom mane se ni pakro ne ento ayeye dwom Sunday ne be your life no enrachi ene Tuesday enrachi ye wi life no me cheke me diamu na obi asene me message lady bi asene me abo message ama me share a man of God menyem betamu aso sese me danso ma ya wone ma edi mesra o kan mpabo ti wana me boma na she ade chi a on frɛ me ezem ka se Monday so ma ye mpaibo ti me to no mo sa na dwono me to sa na me bibi kasa chem se na wo bi a wose ne tamu aso ya apa ho awone ma like nkano ana de aye no wo hu de wonye no ho why desperate na wose ya ka ne mpabom na saa situation we wo de ne kwahye kine na de abekine se wo wu a ana bibia si a na wo ye ne dey na ya madwo Sunday na me wie life na madwo no me nantem sa me wi a na me tudin na me se toto mpabo so sa ana me boma na se on frɛ me sa na dwo na on frɛ me ti Sunday na dwo no a me ya na me de me na ba ma no frɛ na me ne ka se no se situation a wo mu ni ana me sere mpabo ma na me ka den sa de chi manda me ye mpabo no past 7 on frɛ me na yen santo aso nti anopa no ena e boss 7 kein anu ofre na me bisa ni din na me ni din mo no se no kre me ta mo na so apa ho ma ya e ma nti amazese no aye nsem bebrebe nam se na dai be na wo so ne dai a wo so ya oyi kire me na chese enidaso bi anim obeso daye na se ofre yituma eyie ene niema basa wowu ene niema bi yese niema nkoyi wo okura na ne wurefi tiagere ya mhihie opemfo so de we nyakopo nipa untimi nka asem abetu na koma na mse nyamotre Kristo be ye mompai ti wana wa bia no fre ana ejeburu fon so ejeburu tam no so a ma frɛ no bo so a no afrɛ ko na me wo mpabom nti ebo around be close to 11 mo ho
ana mene ne bompa nti no bomba na o se wakogu nsuo na okogu nsuo no hu nsakraye bi ewo ni nipadua no ndi akora na eba hallelujah nti wafre ne maame se aha ya no se ohu niema bi a je se nso oba awo kanu a yemsi nsuo bi ne niema bi ye nti o frɛ ne maame no aba be fa na kwa yaresabia anam se mate ne na menyawo na frɛ maame de besi bia o maame bedu na mo be kwa sa frɛ me anam pa Kristo adom o maame ba o ye bibia wie no frɛ me anam se asere mpabo ma wo nti bi de minim de ekɔ nti ano ame life no around be 8 more semester 8 yeah nti offer me hu kra because me life wa phone da silence to offer me hu energy offer man peke ti me wie life no na me hu so offer but na time ko nti ma ha me ti ade chi anopei me yempabo kakra e wa ha si week we nyina me yempabo ti ade chi anopei na me to aso abom pa kakra nti bo be se 10 mu ho ko no na me so ma me mfrɛ hwe na me misa de ashi the frag lady no na me tisa akora bi su wachiri anam se akozi sai oba gozi sai o se Kristo adom mawo hallelujah anam se wa wunya de wose babema anam se aseda nke wradidi anam se tambe na wo ye no wose eno a time a uhu me mesko na se me wo ye no ana e kwa ba mu a me de frɛ wo no na che se eno a me ye life no wo ye no a ono no beto ha ye na ana wo de frɛ me se o ka kyerɛ me se Kristo adom wasue na sunhwim na me se doctor for no be you da be wo se kyena Kristo ya no kyena Wednesday doctor se be yi no o kyena Kristo ya no to du fie a one no ma me du fie kyena Kristo ya adom a obefrɛ me enye Kristo ne eyem paibo eni gidi eti wiase we na yetimo no me ka se begimidi me pa chew debra bi emfa gidi me hye me me nipa fo gidi hye Kristo na je no gidi se ade bia o face in life o de mpabo bata ho a awurade ne monyam pie e ma wunya danse enti owura Yesu Kristo asam se yemu bi ehuna mane ana manamo mpaye se obi nso akoma ato ne yemu a na wanya breakthrough bia mane nto dwom na awurade ase yewa Kristo fo bebra abambo dwom no moto so na no refi se enkwa kora no a awurade de ache no no enkwa ya de pa ha kora pie no so kora ye ache de kese aya bambo nyom abrohodwom obu okra ne status ne WhatsApp status abambo niema nko an wodi go ebere bi atwam na me pesa ne man me transidi na me sense niema bi sa na me no me ye yesa akra na me boni ayefo bise urade edi madru baabi jasese me mama ni so di Kristo ayeme ene me jasa ne ma ni nyina ampa so aboa me ama urade guso a wo hira me enti o ho a kanhyansa mo kire ho sanya kora no a nya gidie wo Kristo mu na nya wurihye se adechie bi ye wanyankopon ebefa Kristo so eyi na do ye di wo abrabom e kanhyansa ma wo na ye mpabofo na tu ayeye dwom efise nkwan yikura ye e ya kyede kese hallelujah enti wose mumu bi ebo aton yemu ana mane nto ayeye dwom aseda dwom mane nto bi Kristo paseda o ade nyinam owura Yesu Kristo paseda
It is owura Yesu Kristo me pacho wo life so na se waye bia ma na wontimi nkwa da na se a waye bia ma no ntimi na na se a me pacho fa urade ase da koma na watimi asa de bia beka ho de ama amotima ko ani bebere Kristo me shira yenda amen yento ase wase afei mumu bi eyare ana on se wabeka biem mumu bi eyare ana me say the power of prayer to me a wompa bom wase obi wo hawa mane mompae obi elto obi na brabo asini wanya breakthrough bia wase mane nto ahurusie twom new down na no me kasa mekan me say Yesu Kristo Paul nam ne so ka se yemfa aseda anwie wom anase yemfa aseda nka yadesrede a yesre no ntimi wura Yesu me da wase se watie me mpaebo na waye me bisa de ama me ade ne nyambam na so de ka da ho ase enti aseda no urade yema wiese kim no asa koto urade me da wase ade wia na me bo ho mpa me wura Yesu waye ama me enhira nka wudin na wo saa na enti ebasa na etwe urade enhira no mo na etweba afi na ye bebrebe enti mesere se moma yensua saa niema na moma yensua minyane kese na mdeko ibia na urade de sare ketwa na eso ahwe o hwe o reactions said ye toda yetimi so ni pabihwe no yetimi so ni pahwe na me fa de ketwa we ma na hwe so obeda mase a ma me fa de ketwa we ma na hwe se ebeso nani a enti said ye yetimi de ye gidie testi wo bi ehwe ewo biribi mu no sana awurade Yesu Kristo oni agya Nyankopɔn so omote adeketo no attest wa hwe o rese obe appreciate ya Kristo ntu agide no omoae wosi afei yemu bi eyare ana sa yare yeso kama ne huna nipa hunu no abrabom ene wiase generation ya yewomu ye yare change generation bi aba wiase ko yes yare heni papa young boy was mweni yade young girl was musisi yade emu fibroid emu emaya die meboa boso meso a na yase betwene saa emu jesese firi no ho boso me bia ne de ne ma etutu situ hwihwim basa na creative problem obu okro yare ya refiri ayade refiri yade wo yare ya refiri ayade enti yare doma dosoa ma ebufe ni paso yare no so yomu mienu your spiritual and physical na no baba abako en me kasai esi ede na tompa bom ewiase ya ababa wana timi anya spiritual marriage oda na tumi bi na beda unim penawo mehera buisa na sister oh boy ana was it bra me ntwem pena empra twenya me lie me hawo e wo wiase gina ya spiritual marriage and etete me nanso matimi akwa yare sabia ama me call check up me ni pedua nyem me yare ma call check up me call ya wo mo HIV AIDS na me nya free edem misu minim pena onzo ye mo ahyew it this life no nyema wo ho enema wo wiase eti me hu obi a wo ye Kristo ni me hu obi a na ze ono no wo de ne mpa bosam de ne Kristo som ne na brabo di agora eti me din am say wonya huru wiase wonya is we are spiritual why and pass with ni bogem abetinem
Dizinye Kristo no behunu mobo ana mpabu mu tumi ne bia direction bia beba ama yetu ho na mo ama na nya oje a wode sa na tim no ogu. Eti generation we ni abrabo na ewo mu nya ahotade ene ahongoro so. Eti misire Kristo mama ne adoforo mo se Yesu Kristo asem se maye nya mpa boda. Hallelujah. Ekombrim ahochire bim ose bompae. Enti James nwoma ne se yemu bi eyare ana. Yemu bi eyare. Yare be ne da so. Dompe mu de, adwene mu de, akoma mu de, mogya mu de, entini mu de. Yare be yare bia yare. Enti Kristo asem se yemu bi eyare ana. Tie ha. Manemfre asafo no mu mpanimfo na omebo oyarefo ne so mpaye. Enti ora Yesu Kristo asem no etu yefo se yabaye Kristofo ne yabaye gidifo no ayimfo chini yebidi da biachi. Sometimes yene ankase ye mpa bo ntimi nye biribi maye. Me pese wo Kristo ne bia wo life so bia no wo ti asesa na wo hye ne nsoma me eni diem. Abrabona aye bon ahimfo chini bidi da biachi. Eno ntini obi ahu hia wo wiase. Obi ti bika se ma bompa sa minya solution. Ebu orma na wo mpa aboki no eni wankasa wonsem. Ewo bi ho. Ewrade de break through no akoshe nipa fufuru bi ho ensem. Jemeso amen. Enti men hye dem wankasa wonko abebo mpa ye ahwehwe ogie. Sometimes ewrade de adanse firi baabi ensa fufuru bi so. Ana eba. Enti ura Yesu Kristo enu asem nam James nwman so ka kire yen se yemu bi eyare ana. Manemfre asafo mu mpanimfo no mebo ne so mpae. Yemu bi adwumasem enya ana. Yemu bi epa kwantu ana. Yemu bi epe awade ana. Anything that cost you ehia empabo wo Kristo mu bia no. Wase invite ton safre asafo no mu mpanimfo nti asore na wokọ no asofo a omugwom. But as I won't pass what you need to seek for help from pastors. We odimam pa bo ho asem ana choro ne kan wa ha. Odimam paibo. Was mu bi yare ana. Mu bi ehuna mane ana. Obi yare ana. Manemfre asafo mu mpanimfo. Sisi obi nso ye Kristo ni a wote asafo asofo mpanimfo nyina no mo enka. Ono mo nya dako, ono mo gidi. Ono mo nka. Ana mi ametima bom mpaye. Womo no Ewurade ate womo nsa ho. They are anointed people. Enti etoda ya yenya gidie se asofo ne asafo mu mpanimfo no ombetimi Ewurade betimi afa won so ama ya danse ya no krampo no nyi omu nyina. Amenka na saa. Enyi omu nyina. Onipa bo on ma wotene ne nsa wo so a wodome obi ana akwanye bia no bompa ye ma wa wode wo how times 10 in the go so obi ana ni subanye obi ana akwanye obi ana brabo nye sofo ni subanye Nyankopon dwuma ne bia ni subanye correct bia no okone nche so mompa ye ma wa wode wo how times 10 ene ese ka wode no ho enu nti na wo ho a esese wo ye extra careful na o choose obi se onya wo prayer helper. Esese wo ye careful na wo hwehwe mu ye. Na wo hwehwe mu ye. Mr. Johnson say yema ensa ehonte da ko me da no aka sa topic ne nko a yema ensa ehonte so no me no be dress sa topic ne nko a. Efiri so ya mo chene ko bia kwa be mo a. Etinyo bia na yema no bompa yema ye. Eti Johnson say yemu bi eyare ana.
ɔhaw bi de obi so ana amane bi de obi so ana ɛne amane ntua na mo no wɔmfrɛ asafo no mu mpanimfoɔ because they are the people that has been anointed by God's Spirit. And you be the way rather anointing. Eti wei wakan wo Kristo asafo ma kwama fam se yemfrɛ asafo no mu mpanimfoɔ o yare na ahye o mfrɛ sɔfo mo na mane na ɔsa de ne nam anam yɛ rekro bia mehwem hwa na abɔ na mane wan fro bia nka nkyerɛ no asonge bia wonya gidie ɛfrɛ sɔfo kwa aten wanya sɔfo pani o but wɔka sɔfo kwa na ho ana wo frɛ no na odi gidie frɛ no ana ɔbɔ mpaye wo fon so kora ma wa bia enka sa dan wonya yaresa kanya ne se okoyi wo preaching kanya ne se kakodi wanim aduma no akoye ne nanka wonya gidie free nipa ne se sɔfo anamo we na metu bɔ mpaye ma me bia ngangunim die firi mo bai ana wode wani ato common sense bo mi so o ya de mani pa hunu ana hwan ana kwaye on se ebuaka osim awrade hu mo bo no sakra awrade nkai no me ase enti atoda empire bi wo horma ye ne ankasa die ntimi enyo agese ye nya backup. That's the reason why Peter kotena afiase anase ye de koto afiase no Peter was so powerful. Asuafo ni nyina wona ne pillar ijeri nyina wona nkyai but ye de koto afiase no wura ho hiahia mo no ne mpabo ntimi anje no ne mpabo ntimi an survive no ne mpabo ntimi an sustain no but Bible say asafo no to aso bompaye ma Peter na anadwo dasuo mu empire na asuafo no eye ne nkrofo no asafo no eboma no etwe awurade apasa ede tumi fire soro eba prison ho ema onyankopon no munyam dedi ho ema Kristo abasa eyi Peter esa akoka asafo no to dima mpabo ya de eyi ahia de wo ho abacho ye yi no dima mpabo ma wukunu very important midofo je wo dima mpabo ma wukunu na wempia bonte ama obabi a wakwa aduro so akwaji kaji na no na mhwe TikTok na baba wabi ye advert makro komfo na ode oba hwene agu yawam anisi aso yeso na omo kanche ye niam agu so owie di akoto na sen owie di bia to ne nan owie bi di bia ye chei owie di bia ayasomade ode bia twi pons. It is a one yam pabofo one siribia ba wukunu na se oba we befo we kuhia wukunu wudwom kuhia no market kuhia no akamu na utra nkoye yie na se tumi e wukunu mu hwa obetumi atwa fa so woni beba ho so no na wukunu ye ma asem to diba mpabo eyade ehia odima mpabo eyade eya achede kese udima mpabo ehiama adofo ma mene mo ahia nyina se ye de ka ye dada setena ho mama virgin anya sanketo udima mpabo me say empabo the power of prayers udima mpabo medru so no wasimumu bi yare ana manemfre asafo mu mpanimfo na ommo mpaye mfama na gidie mpabo no begi ni pakoro nkwa into this era this generation a cruel generation se won kura Kristo tumi na mpabo a mu odin kan ho a ade a yewo dia obedi simase ibegye firi wonsem ade a yewo dia permanently awurade na ehia so ma but obedi ade keto ibegye akọ because mrantie na maba system no they are not ready to fight say bia wo mankasa de wo madwene no makoma ye biribi papa bi atwene papa mom ho no wo no ye take or find by force by force ti ngomune enti asase ye de odima mpabo si ho Eja ya waware wo bed wo nyamfo bi a wota wachi bua wa brabom bra ya bompa ma wo yere wate yo dima mpabo ma wo ba no se urade wono obai ene kwa adwuma no de biribia ba ma wone nkora ne fie asundua ba ho ensore nkotanda me asesa emfa wo san hye odam rifam ni di saa
if you say osa obey say oyiri anase me pache ukunu no say okoforo ka na wa mafie na kwanhia bia na sa ba ma ne bi eto ne se kinkiri wa wie ya no entimfa wani ensi eniama wunya no nko aso mi wura otonta ade ma me otua me ba fees wo yese na eba wo wura mfi mpaya esasa wo body tanachi se wurade mesirawo wono no aye na busuan the breadwinner entina adwuma na go ye no kura wurade bo ba maye de bia ma mi kura adwuma asem nya nkoso de bia ma ne nkomfa so dwie brafie na wo bompa na wo sira wurade mesirawo ha hode de ma mi kunu manim die ne nyansa ende ma bia ba wo mu kura su bampa wurade mo ba ifo bia ankoje mi kunu moso wurade ma ware ye yie na wo bossa empire odi mampa bo mikuru wa kwantu awurade boan ma na krata asem ye awurade boan wo fa ase no de meboaye abusu efiri munye awurade menua yi watu kwan ye pese ya brabo ye anuafo no awurade kaye go on your knees je wodi mampa boma foforo wana wo mu wadwempa ne akoma pese wo mu pese wo boa no go on your knees je wodi mampa boma wo na de wani da no so no beti ne se so yare ya ehefa no wani da so wo transem se so se enyina so a otini ni wo be dai de wani da so ne ni wo bi ma be dai de wani da so no eni wo bi ma wo be dai obana odi wani ato no so no wadwuma wura na de wani ato no so no de wo se daache wo wie suku a obeboa wo na obema watimanya adwuma papa bi aye no se wan fu de mampa bo ensi wa amanoa die obi abie na no wo mu se wo beboa ama won sa aka no se wan fa wo de mampa bo ensi ho anye ho adwuma. The power of prayers. It's impabo de eye across abekono akane na atoso ti onimwane salon ha ofiri ha na okọ ha ofiri ha na okọ adaya ne boy wa kwantuom ne de anza boso mi aso ne de dollars ne asende konkran mobile money e board ma ba ko mu kura mo friends Western Union lu kura Ghana card na okọ pentina na okọ kia na handbag bi sene saso kia no my security person na fill forms na man no they got to canton anim ticket number 65E please proceed to can I say counter number 4 ticket number 14 please proceed to counter number 3 okay good evening good morning. How are you? I say I'm fine. No, they are two chewing gum danum. Mpa kura wo mobi o jizika no aka no we no da henbagem soro na ne sada say o mafie kura me bompa ya kura ngusika so na ordinary a kire ma yanka o kutudwe de wo fa bag ya wo ko bank nyina wa listed bia wo ko die ko hede ko ye nkwai pa mu nkwai a je se nya asenketo wo de be hye frigi no anya botre si ne koso wone ne namfofo akoso ya minu aba akoso ya be me ye wote akonto wuduma wo fa mu ene bra wo bre ya akwanya bia ba mu wo chance yani wode mpa bo beta na chi na adwene asi wo so 24/7 Mr. T-Bread very cheap blessing that is a dog Radisha. And when your man now grow, was a yamu be Ayariana, manefra as a phonum penny phonum bomb pie man. About your good morning, Minister Mwadi Adiachi, Radisha, the Biaba Quade. God bless you. Monier my power so born media so ma a bibrum Hagana for Radisha. Tio. Bese verse we on and then it was a mekan sa na say asem we ya asem we mudu pa we di man bible
Mama Dora mpacho good evening. Eya semu mudu odima mpaibo. Oba wo sukum esese wotimi yire wo ho na wo yi odima ema wo ma no wo sukum no. Something kumse anya senketo. Na no ne nya ntie se wa be pie mo ba bia mo no. Enya senketo akra na ye ta hwe mo life no. Na ye ta hwe mo life no. Awurade nhia mo pa. Ebrepem no kwa bia na ye nyina so abesra mo. Obapa could Pukia but you good evening na pom say Awurade nhia. Mama Dora Chris Adome ho ye pa. Awurade nhia. Tio, me say the power of prayer. Oba wo school no de bia na beka secondary schools ene other schools ahodo no e wo ho sa no niam bebre e koso no my brother me da say any gift Awurade nhia. Niam e koso ho no nyam gwara asemo ubetime de oba ko school timi sa akwara yi watete no Kristo sumu wo de Awurade hu suro atete ubei wanye basabasa afi first term, second term, ne ebedu ne last term, and as last year, third term one, nka utimi wie ya no obafie na wabeso mu kra ye no oba ofisku mo ban odi dinfofro na eba odi dinfofro na eba edin a wanfa nto no edin ebi ni na busu mabusuem edin a chese utim se nyansa bi anim enkura hon konkru nkura yibia ene da no so no tokeba be wi ase no no we no ye masem masam osuan sanwe obi kura timi ya no aba wase school no kura me nkobi no amo boka toagu ubaye na yira wase menko etoda we no nyina ye forces familiar spirit di didi nkura bi achi ye wakura bi okura wona woto nse didi si ndo to nse didi kura na tumi bi abewura Matthew bit ma sana request aba ono woto nse didi kura asembiti mato enyam kwara asemo enyam kwara asem nti wodi agoro na wodi ne medi agoro na bache wanya mpabofo na wodi ma mpabo anya dwuma ana wobi anye wodi ma mpabo amawo na wo so wanya bi ama wobi a ebede ni watimi akoanim eti Kristo asem no tuyafo hie nkran se wo how betu ye amane betu ye ya wo ma ye wo mu gidie ewo asafo ayedidam no yanto nsamfre wo no mo mpaye mpamaye na gidie mpa abono bagyi nipa koro ana woro sam se ye wasofo bebrebe ene nyankopɔ adwumfo bebrebe wa ono so wantua wo mfiu ene ya na ye meya wantua wo mfiu obehwa mo asofa obehwa mo abre ye wasofo bebrebe ono wo mani sika nkwa na wo hwe edu wa kwantu mbe frɛ no ebia ana me problem ni o waka je se fesika bra motiti akwantu mu hona mo monye sika na mo mfie wo frɛ me no me mompaye ma me mompaye ma na ye wasofo bebrebe wo suba no gozo ni se wo akwantu no kwa de afama na wo mfie no woni se wona danfo no na watu kwai afama na wo mfie no abra wote Ghana ha obetimi de mpaba atanachi ebi ameka kwantu mu nsame bebre amane nipa hunu ho ibinom amane nipa bi hunu nya senketo awo titu ni wo mu Dubai sa area ho no Dubai fo no sa area ho amane bi hunu agent betman dada waka kire wo se ahana wo koro no ye wo accommodation hwan enso wo de manemfa unkoduru dan kakraka nipa base 50 negum dan kakraka nipa base 30 adwuma bia ni ho and the run for your life for survivor so no kuduro na so kokko adwuma ma wo a agese ye kan say agese no so say tua extra money
Occupy mama no do ba 7 American occupy mama just say tua extra money or call hwe mama is could tua extra money now kakra de buy no massage ya je passport we adwuma no kwenu kakra bi na senye ya yetime ka se yempe obiem na je se wo date ne so se kinkire na 2 years ne so na ye ne se wo ni sika ye bia wo visa ewu na je se why you stranded ewo enti se obi bi wa kwantuo wo Ghana ha nipa bi wa kwantuo mu a e ma na nya wadwene se okoe na afama no ana wayi na niama ho ni mo mbukura na se afama no na wayi na niama okura e die ne sequence se wo bom paye to ampa boso na ewurade a woka nipa akoma no wonam na asemu tumi so akobi kwai akenipa kora akoma na ebi mpo a se awonbone a na se awurefe bi ne sene enema sitie na ne wurefia ewurade asa akoka na akoma na beboa ne obu ho no mu a otu kwai ene kwa wakwa kodru ho no se de enema wo fam ho no wo ka kire fie nipa emoa no ayedin wo ka kire fie nipa emoa no ayedin. Hallelujah. Enti odima mpa boya dia ehie ema onipa bia. Sanso na wote akwantu mu a na so ayi odima mpa bo bia ma fiefo. Eye ha ne ha ene de ose meka ne sa. Wote akwantu mu na so ayi odima mpa bo bia ma fiefo. Fi se ha edin. Ha nya nkwara asemo. Aha. Ukra 1000 Ghana cedis na so di kodwomu a politian enmu niema wo de beba fie no e de se wa kọ abonte akoto take away aduane take away yes ja obi de 1000 Ghana cedis akodwom akodi dwa a wo de ba fie se bi obi ye bribi e bia bribi akodwom akodi dwa no me si take away de se can it take away wa akoto aduane take away a wo de ba fie aha say eto uti akwantu na yo say wo bre wo busuani bi wo ba bi wo siwa bi esika na bi ade 5 can say 500 Ghana cedis ma bre ne 1000 susufa hwa wo se de ase wo mana ade bi asombo ama enya no koresa aha system no asay enti binum muntum sikem muntum abusuana mo hwe wo mo no ekoye mawa tum pejem ana kwasi ana kwame ana wanwan ana 500 nanson edi angwana de sika ne ye 1000 Ghana nanson edi angwana de sika ye wote Ghana ho ana wunye serious ana wanwan wodi me bompa ye se obenya akwanya no wo twa print ticket no aba Ghana no abe spend kakra bia be se 2 months what the 1 month what the spend 1 month wa ha e kweso bit matena ha yemu se wasa de ntina ye ya na omi ya na pa no mo se ko obu okra ne tam no so ya hwehwehwehwe no akofru pire wona ekro no ha edin eniama nya bete elise bia wo vaase bi ubabi frɛ wo ho ukunu wo yere frɛ wo na woni wudi nkomo fa ahoyehia ene ahokyira etoda wo akwantu mu atenase na momienu nyina mfa mpabo nsi ho na monye odima mpabo mamam na monye adwenkoro na monhura na mo amutu a ebebo abrabo no enti tronsa utu yefo se yemu bi ehunu amane ana mane mompaye obi nso so o adansidi ana mane to ahurisi adwum verse number can I say 14 was mu bi nso hunu mu bi yare ene manon frɛ asafo no mpanimfo na omebo ne so mpaye na wonsra ne ngo ewo awurade din mu wonsra ne ngo anointing oil. The sick person must be anointed by the church elders with anointing oil. Na jidie mpabo ne enwosra aka yarefo no
obenya yaresa ahye Kristo no monyam. On se trust na kan anointing oil ho asɛm enti Kristo sumu no generation we no yes sir anointing oil yɛ adwuma but you will fake any original. Enti nkase wokɔ asɔre bi asɔre na wokɔ no ye different nti wakɔ mpabo bi wɔ baabi oil no one person beje anadende no kore anointing oil bi wɔ no a satanic oil. You will see satanic oil ɛwɔ hɔ a ibirumu eyusu sanso na Kristo asafo mu no Kristo asafo mu anointing oil esese mu yusu bi ye won sɔre bebrebe wɔ Ghana ha omu yusu anointing oil. Fine you mu believe but who yusu anointing oil wa sɔre mu a Yesu Kristo mu ba yin a asuafo no be yusu bi ana tronsem ne kana wa wase monsra ne ngo anointing oil. It is the type of oil kro ne asɔre kro no and as the type of asɔre kro na be hunu oil kro nipa kro ne eyusu. Inti anointing oil ye desra etu yare ase eye niema bebre wo anointing oil eye niema bebre eye breakthrough tu bia awurade ahoɔden tim a yesere awurade tumi na betenem ede ye nsenkyerene ede ahomade ema onyankopɔn ma ema Kristo ma enya danse bebre. Nti senya enka tronsem na anka nti anointing oil se uwo bi na wo yusu de gidie pompaye na wo yare de bisra na wo yare na anase adwumade bi ana bibibi na udu gidie ka ho na udi tu ho ana mo wo Kristo mu a eboa wo bebre ye de kani pedua ya de bebre e de tronsem no eka ho asem se imu bi yare a ye mo ne so mpaye na yemfa anointing oil enka nipa koro na gidie mpa ebono ebechi oyarefo ne nkwa na obema ne so na se waye bone bi mpo a ode ne bone afiri no. Mpabo mu no tumi e wo mpabo mu no odima mpabo no ankorakora mpabo no hwede mepacho Awurade famuye wose se nipa koro no kora no se obi aye bone na bone tene so a empaye no ebeyi bone na firi ho empaye no ebeyi bone na firi ho enti e kampa bo ho asema eye ni ma bebre enti Kristo ma ne adofo no e ba mcho bebre meseram mom ye nyina ma ye ne mmere odima mpa obafam empaba yesra ma afoforo empaba yesra ma ye ho empaba yesre ewo ye dwumasemu empaba yesre wo yisikasemu empaba yesre ewo ade bia ye mamu ye dwumadie bia mu. It's very important. Inti free na ko keka ho e ba chaw men na bio jiro ho kura mudiem empaba no bere wo so a pe obia ususu se one ne nante anase wodo ho bono anase wode wasam kire na obetimi de mpabo no bi ata wachi a eye na bodmia amwa yeden ewo Kristo ishranka Kristo denda amen. Afei wose afei monkeka monfonso nkire mo ho na munyi mpaye emema mo ho na wasam yade na onipa tenene adesra emu ye din tumi yo ade bebre. Obabu kwa God bless you. Opeso na metwetwe nkoma me number wo me bayo. Wase monke kampon fonso ankire mo enti wo hwe message a me sha asere me kan na be se yemfa bone emompa ye hwehwe adanse. Yemfa bone emompa ye hwehwe adanse. Sisi mu check ya brabo no trance. Na hu se na mekura no ma kwan te sei ma brabo te sei mi suba te sei die nye bia no asesa
wasere bone fache urade fa bone chem hummobo urade fa bone chem hummobo yedibo yedi tie me mpaebo urade besem no nante me pe omu adanse die fa bone bia cheme honkonkoro beboa me Yesu Kristo di mi jaw na wasere bone fache nti bone fache no ma was na ade na urade ntumi no sa wo ye bone na wanka ebede no wanya bone fefiri na ebede no nya adanse na me ye live me post video bia na me ka say bonifefiri e wo obi osere bonifache me post that video I think say this week here na obi abe comment say it is not true so ye bonena wanka obo mpa ya enko wa say it is not true antichrist for bi no wo anu ma be comment ene ma bone e wo video ase wana tini bone mu obo mpa ya beko John 9:31 was saying him so nyankopon tie de bo yeni. Yamundu ofere wo nyankopon no ye de awrade po ne otie no. Enti se awrade tie de bo yeni a eka se ke wiase ne panyiro bia empa bayi. Se wote boni mna wan sakira no wanya kuma bubu a obebo mpa 10,000 years enko. You will never get breakthrough. Ade ne biti ni pa bebre ba umenya wo mo so asofo ade bia ye na ada. Nti ubor ma ya dada na samu aboka ba wotue sika sa kwankyere bia no awonye nanso no nya adanse adentia we say akwan no mogya ne niema basa bone aye ne homa na wan wo sha atade a enya anwanse na tude na chi a won be ko nipa mu a begina tum ana obekọ baby a ye shefa ye be mana ko ata so be ka so abodam ye be pamo eti baby a awurade mane ahotefu ahia wo moje ade pa firi wo wura Yesu Kristo nche no wo di fi ne bone be wura mu se ya enya de so benya waje ye agye se wakoma na bubu na ayi wadwen se wasesa na awurade ahomobo wa be yi ne ma ntini bi afiri ho no amadanse enti twonsem no ka se yenkeka ye mfonso nkyere ye ho ntimpa ye bia ye bo bia no eni kwase ye de mfonso bo mpaye wakoto bo mpaye so no kru wasem wakoto bomba izo no yere wasem wakoto bomba ye sire urade hu bribi na wotwe mu anase wako urade no bomba bom nenso wakoma mu emunye urade be hwe wakoma mu munye enti wakoma munye yi ebe ye den na ne wo sire ewo Kristo ho no abem ebe na abem we do nyina ye abrabo mu niema eye principles eye simple steps eye simple life. Yes, simple. Enti ye kwa urade anem de de se de akotu nenem a eno na Tron 7 kan Proverbs ne se wo trans ne obrimpon ebidi de susu de wo onim no na nkwa se wo de se kan eto wankasa wo minim obrimpon ne wo nyankopon ana se ye na urade Yesu Kristo enti ye kwa nenem se ne kudin sa woso e de ensem a kire no ne aka ehia de a kire no a before se ye be kasa no ye ni ka mu ye se ya de bon ye fo na adom no a yenya akwanya kese bi etimi ne boni din no onfa magye enso osi yanka yamfo nso nkyerɛkyerɛ ye ho ento Kristo ni bia no wo life so bia na emfa bone nsie emfa bone nhya wo ho emmɔ mpaye ye nipa ye ne ana ye mfo nso tia ye ho awurade nim sɛ ye mmere yes eti sɛ mfo nso to wa ade awurade ne chipa ne sɛ onipa da sani ana wo Kristo ne mfo so beto wo na begye atum obegye atum na waye wadwene se obeka bone yenka bone ne bem obegye mfo so atum na waye wadwene se obeka bone no wagya ayo awurade ne gye ho ba enti twonsam no tuye fo se Kristo fo bebra wo de nsam hyehye o mo ho de bone kata bone so no ma ye din no mo nka emoa. It was a yankeka yam phones one cherry ye ho na yenyi empire mema ye ho ene ne kwa se sofo so asori baby anaso bi be kan e bone de kire wa wo de preachi de ama na ni bebre Kristofo bebre ntimi nka bone kura nkira sofo bi no sofo no ne yere no mu di obi asori baby emfunso bi obekai no de preachi as much as be can we de kire me no de preachi wo mu ni pakuro di but no de preachi we ni pa bi wo ho a what ha na ho amai no mama
no de asware ba boni o ye no de ye preaching century so obi asofo no de sa wonya matwe ese se osofo the Bible say anu kura nim de no anu ye du enti emfonso kan ya de a ye mpaabo mu no eboaye ema ye de ma bonsam twe no wo kwa chirichirichichichi bonsam de me meo semfonso ho a na de wo ho akwese obi akwa agya na egu ne ho enwansana beba ho baby a pampan boni bia wo bia no enwansana mo ansam bobere ba ho udidi afa cheme wansam bobere ba ho edi ahote ekwa awurade anim ede mpabo ne kotosere esire bibu Kristo ho a eyeye de maye asofo a ye bompa ye ma afoforo leaders of the church ye ne ejina Kristo ejina mu no esesa ye nso ye hote yede ahote eya de sere ma afoforo ye ma ya adwene mote ye ma ya kuma mote ye kura adwempa ye kura gidie ye kura wodo ye kura hofama edwidwin bi anim enum na awurade ye sere no obema dance ye firi na ye sere no aba enti ose yankeke amfonso ankere woni enyi mpa ye mema ye ho na wasaye yade na onipa trene adesra emu ye den ye ade bebre Elia eyo nipa etese ye nea na enso obompa ye den sema ensuo nto na ensuo anto asase nso mfie miensa ene abosu mensia na wasa bompa ye bio ema osoro to nsuo ema asase eso naba enti twansam no ye mfato ho bi edi amaye se owura bi oba asase so ane efre ni Elia wo ye onipa o etese ye nea enti se Elia na wo ye nipa etese ye na etimi bompa ye ema osoro tenka ema bofo mu hwe nsuo so eto osoro mu ama nsuo anto aboso miensa ne ye kana se mfie miensa ne aboso minsia no wasa bompa ema nsuo sa ato ma aduane eba asase so a Transcend the source say, Yanso, ye bet me ama ye ho kwan sha. Ama awurade afa ye yem paebo so aye niema bebre. Ama foforo. Gidie mpaebo ahote ana muntu no. Ebetimi ama ya ye de chensa de Elia ye no. Ye me no mi no betima ye de chensa. Ye betimi abompa ya ma ya ware ya problems ya bamu no awurade betimi yi niema bone nyine fo amenet magina ye betimi ye de chensa ade bie mu aye den ewo ya setena mu no through prayers empabo gidie ahote akokoduro ene se ye bone moro so afiri ye mu no ye betimi asere awurade tumi amana ye sa a Christopher awurade amaya chede but we don't know how to use them ani ade ensa hye dem fam ani etete ho saa ana bambu ana niama basa adwene ne nye akoma ne nye ye ntade hye mu nye ye kasa nye chese eniama basa etu afra enti amatumi a ewo Kristo asemu I was saying it mean invoke the power ye nya tumi di sire wurade wo Ababa Ellen Obelen Radinsha Tio wadi Elia brabo ene die Elia beye ne etoto ye de ho wase Elia ye nipa te se ye ne a obompa ye ma wasuru motoe edwana na ye nine enye ho ade so o na ye nine ewo bi mpa so obi mpa so Ellen me ho ye papa ni se oni abusuafo ho ye ebere no anya tumi abobo sampae sofo difo sabakani sofo bi ono no enkura wo muti ne fie a wo mene netie sofo an nkura wo ne fie a chese fie so nkura edura na adwa na sofo no onu ekura torch nkura ni dware a efiri be 6 e kana 637 hoko no enumere na maba wa ni dware edwaye no so wo abonten
I say dry no a tipa no a tipa dry no maba ni dry no the torch na or the totosa so torch na say no the to maya na so adie ye kamo adie ye kamo see ya were two ways so I say adie ye kamo or the two ways so adie ye kamo asore be mu asafo pani mu a ne nsafo ma dware ano no na so torch ne yere hedemu ano wiase pa ono na so torch no call rounds no de toto maya no so say the way e better na when you to nipa de abompaye ama nipa ibinom afoforo enya breakthrough. Nana Kobe, God should bless you. Enti atoda ya na yene ankasa no ye hunu awurade abasa ene enti Elia wasi Elia ye nipa te se ye ne a enti abrabo be na Elia womu suba be na Elia womu a enu enti ne wotimi bompa ye ma osoro etene ne akwa remember you say the ode Pentecost by the ode Pentecost was by those days so many people bomb pies and Jeffrey Suraba. It's a see you. It's a see. It's a see. It is a ya may ne bre. Na ya yere ya hua. A rade betim de sa chedia na moroswa my. But your lifestyle na ye woman a yen sebebre. And you rade trim manson. Ye nasem kasetia ye se no an ye beye ye ntre ho nkwa asore ye mfana asem nya dwuma ye gidie nso kura hinhim ane ense ntimi mpabo ne akonche sa wo petumi pa wo Kristo mu de aye biribi wa asase we so a empabo wo ye mpabo no na wo hwe wo yi empabo no nyina achiru afei na wasa abomodina sa bi wensem giving oma giving kakra bia wo betimi bia na wo yi bi so ma afoforo na o ma e kana say moa nso aduane obo ma boa bia ba ne nchen wokra akokọ hwan na obuli moa wotriti moa ase omudin no omhonam se na enti abrabo na ye wo mu no me se e wom si etie Kristo asam de bia si ebenya nkwaje de ama ya kra ene de heaven de road ne de awurade din mu nti ode nam so kama de mom no wonam from no ye nyina wo life so bia woni dwumadi a wodie obia wa brabo ma no bontu bia wodu ede pena setire mu dada aduane ehwehwe daache se eja awurade beboa na ma ono nso wanya nyina so ne se echi baabi eye pa eye very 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 good very good ya bompa ya se awurade beji yankwa heaven ye go direct but honam fama no bontu hodo a ekoso nyina very important se wo ho a obetutu bibia pepepepepe wadwuma na wo ya ba mu oni akọ school na wo kwa ba yero ho akọ wasua de ababa wa ba mu oni ata ho no atoto ne makama onkoye wa brabo basa mepie obetwu ho afiri ho dem ka so ta se obetutu bibia pepepepepe afana kwai no wa kwayi sa ne ma we nyina boa manipa brabo ye manipa sunwie a peace of mind oda very important yes heaven kwa onamuni anomontu ne ma bibiri wo a ihia it is a ultimate to sa ne ma we nyina eka heaven anomontu no a ye nyina ye pe no a de bibiri manaka nipa da se ne de na wo de ne agino biase ye de ne agino biase we on kwafo wo de no kore nam obi hu asem nhye omu ukura be nyina che onwen saden
nkrofo nsan ya bebebe wonum bi wonye maasem obi mfa yare me yaw dem ko ti ase wo tutu ne mayi no apo ba na ni da ho bemfo ba bi Kristo asem tinu mu akoye ho ade wona ne bobra wo so wani da ho sika wo beto bia ene Guinness ade akotwa ma bet no wodi ato susu wo no oba na ka bom kakra wakope kota proto bi ewo aduma kase kese so de ase ana bi akura bi ene akura ni ba bia wo akura se ni ba bia akura se ne dan kuru kesim enti dance ase ne bo nya eden no kakra Yesu Kristo onya ma ye wo be pa ba bi de oti ato Yesu Kristo ma ye wo be didi wa wo ba wo be hwe won enti adwuma no na no oba na ka bom kakra no masipie bi masi asabi no matu akotenem se de be ya mo so dan kan ya de ne enha mu bebere na no oba na mo kakra sa Ewurade bo na otu nsema wa peka agrugu bi na ba bia wo ye adwuma no mo nantiem ni nkura na ma wo mo no omupu nsuku a na akofa won anopa wa dware nkura no wo no obere nyina wa kosi nkura no oba no so ko adwuma so ko adwuma life na ni aye simple aye very simple na ni nyina no ko siada wa kwasore memenda wa kwasore edu watch night ya wa bombo de na case wo wa ko no kunu anasa wo no yire wa ko bobi. That's the real life. Oba bia de woni asem wo so ni bema bia ni asem wo kunu na ye wadamfo wo yire na ye wadamfo ene o ma wani da ho wo ba fia enwumre no didi awie mo bompa de mo ahye Ewurade nsa nya no ani enye Kristo mu na obebo sabre wi wiase ni a wono won fa Ewurade asem wono sabre ena no ndukubi wono +2 Vienna City bunsam gym Kenya ase abrim kwa no so ho computer junction sabra bobone bidie na benya firim enti Kristo asem na ye kan sa no ofa eboa wo esiesi wo ekire wo adompa ma wo fa so wani da ho wonya bi hwe busua eti wo yam babofo na wo de sa no montu we nyina ye adwuma no na Ewurade tretre wa hye wani baba ho so no adu akiri na wo se wo de wo mfa nsem we na de wo se wo pe shortcut show us the way what is a shatawale your life and ko gina so father Godfather show us the way na ka se ankoto eda mo ni na ho adwuma na wo sua na ye wo na sua emfa sika ni bire nsi woni so na ye mpabofo bro mo se mo master na won kire wo adwuma na hu adwuma the way see ye plumber the way see total the way you see ye fit adwuma na wo kire the way see pam kabadi street na wo kakra enfie miensa na pass out ka adwuma no a wodi akire kakra no na obomodan de ahombrase na master no na driver no wa kire wo ka se de si twika kakra wa ahombrase enti na wabo no nya licenses enya de obenya spare wenya spare kra kakra sa woni beba ho so no na se de wusiti bi kra wodi mate no de wa wusi jiji sika me pamcho sika momma me sika me pacho nsesa wo mi sei pacho de be mawo na wodi ahombrase no obi tim sa wo ye ka ona wo ye ka ona na biribinti anwa befo trotro na wahwe wo saa wo si form no se krache wo kra wata foro wo kra wo se krache wonim kaka kikiri woni beba ho so no na so tike na wuti this life no da ho saa no se wo hu akwai na wa ntutu ne mejia agurubedi enye bia na ye niam huhuhu ani ade e simple said you make ya enti men to amasem so biem because me kasa ya nkonde enu na Ghana time pacho bebre no wotwe ne ba hia me na ye ne nkomo e wo Kristo asemo na na kwa we say I want to hear to end but my band finish kafra rade emo ano ma o usika na so 1 2 7 na wonsa no adwuma nyankoso na de bia ne timi betwa ne band ne de nya sengeto na o hye ye to ne nafo nso me oni na wo ye bia eboa Kristo nshamti Kristo mama ne adofrom me de wo besi o se Elia eni pate se na nso otimi bompa ye ma eye osoro emotoe
Jennifer na de wa later no cre mapon wi wa mantem me posti ato YouTube na dodo a dane de nyina ne posti kwato am we batima ko join everybody shout intino the power of prayer to me a one pabum eye niam bebre odi man pa bokam beto adofo mu nyina afo was ene afutusemu e James chapter 5 verse number 13 to 18 ana egna so ebeto for Kristo nhyira adofo mu nyina na onye obia kuma so ade mai bra ye guso ayesere wurade se obeboa na yenso ya na mutu ayetu ne mu e de afo ye kra nkwaje no be ye na so honam famu mpabo horo ayebo nyina no ye wontutue bebra sase ye toto mpabo ayebo nyina Obradi die ye bia no honam famu no se wantutu nyema ye a enya de se mpabo mutumi no kra betime bia kwa because wo kwa bo no obradi betime bia ma but honam no wantutu nyema ye a enwa be say ti obradi ma ya hoden no me nyansa nim de no me kokoduro ni mfa no kra nante na adepa bia waka afia ho bia ntime mbram nim se ma Yesu dine mo ni nhyira ene emetena amen. Bie lines na to miara mase awrade enham ene futu kakra ye de ba ye James chapter 5 verse number 13 to 18 was ye mo bi yare ana omompai obi wo haw ni nyina waka ho asem wonya bra no wasua ho asem na bibia ntimi ai kama the jabre ye bie lines na to ha salvation power evangelist David and what mean Ghana time 8 p.m. bia or live TikTok I decrease asema yemfire mo eba o hwe me kira kwa Church International Master Soccer by Woodbridge True Faith Church International we kwere bia na ehia bom ba efiere bia watch night memenda ene ye asore emu bia wetima besrae na ye no watua na ma oni asore bia kwa me kanfo no kware jiri kokko asore e dia ma be bia wo bia ebi wo ho na ya chiro na no makọ ya asore ba wa Jennifer James chapter 5 verse number 30 to 18 ho ene edidi nkomo ma me koma me Kate ho no na afei minti ma me Kate Mami Kate, radio soon going to and call so me shop when I somehow dear bray. Come here in Shilla. A year GD for the I was empire, but Yanko cry. What can I say? Your mom pie die, I'm home. And you bet me the wobon Samson and I die net. Nay, I just say yes, ye bomb pie.